And then also abanya ngupon anim say yebitie Awurade asem. Na no ihia ne kasafa yade miensa bia efriba ana say yade nkasa no halipa obiase nyina no efri three sources na eba ada say efri Onyankopɔn enkyai ena eba ana say obonsam enkyai ena yade refri ba ana say nipadua efri nipa no ankasa nipadua no emfri bonsam emfri Nyankopɔn na nipa ankasa etimi yare bibia eni akiri bibia enim ni nyina de na ene no nso yebetoa adesua ebi so na yenkoso onwenwe sa ansam no na na ne pese kasa fa ye kai ho kakra bi nso fa what do you eat daily? And I said, what do you eat daily? What do you eat every day? And I said, daily. And you any na udi da we ya sembisa. And you any ben ena da bia udi. Ehia pa say yani ankasa ye betena se na obusa wa ankasa obusa won se me kra na bia ne ben na midie. Na de ntina da bia mididie. Na bia ne midie no nya bibi firi mu ana menya bibia mfiri mu. San se nipa ya ahoɔden a ekura yɛn ene yade a ɛwɔ nipa so no dodo no no egyina aduane a yɛta edidie so. Nanso se yɛfa enwoma kronkron ya a Holy Bible ya na Holy Scriptures ya ɔkyerɛkyerɛ ne ma bi ɛfa enuane a yɛdi a ɛbɛboa yɛn ho. Ɛnyɛ ha bi nko a yɛbɛkɔ ɛne Nyankopɔn yɛ concern pa fa yɛn ho. Nimum yetiwiase nso a yenya nkoye nso no ɔhwɛ sɛ yebetuma tenase ɛwɔ ahoɔden mu. Na nipa nso ahoɔden ɛna ɛma otumi ka sɛ ewiase ɛɛdɛ. Sɛ ewiase bɛyɛ woda one fakasiɛ paa no egyina ɔhelfo so. Sɛ uni ahoɔden na ayareyare bebree no na ɛhawo a oni gye paa no enta ewie pɛyɛ. Ti nipa ni gye kasiɛ paa mu baako paa ne na pomoden sɛ ne ho bezisi ne ho so na ene no nso yehu sɛ uta di unhealthy diet ya ana sɛ poor diet ya unya poor health yedi kan aka sɛ onipa bia no a uta di enuane a ahoɔden bia ni mo no unya ahoɔden ɛwɔ nipa bia mu. And you say, I was saying, any better ye and say ye healthy diet and a poor diet. Udi Ediania Abemonia Pomoden and a Udi Edianibia Emwa Unipedia and a woody and the dear you was to me. Neighbor say, I was say, dear Bent dear. Ye did said the Baya, Ibenya Homoden, until we eat. Said the Baya, in Ibenya dear Bay. Ahoɔden obiara pa ahoɔden sɛ nya ahoɔden nti ɛna yɛdidi edi a na ɛyɛ aduane ho akɔnnɔ ɛne ho anigye edi a ɛmmoa yɛn Bible na ma yɛn ansa sɛ yɛdidi ahoɔden nti ɛna yɛdidie we eat because of strength sɛ deɛ yɛbɛnya ahoɔden ɔsɛnkafoɔ 10:17 mu nyinaa mu nim dada sɛ ahoɔden nti na yɛdidie twerɛ ɔsɛnkafoɔ sɛ 10:17 say ahoɔden enti ɛna nipa yɛdidie ne mumnya duane ne de ɛne ho anigye ɛna ma yɛ nyinaa yɛdidie mmere a Yesu nya nuane ho asɛm no yɛkae am sɛ Daniel chapter 1 ɔma yɛ hu sɛ Daniel nom na ɔmo di vegetables pa salad nom ɔmo we pa ɛne nsuo deɛ ɔmo nom pa enti ɛma ɔmo skin no ɛne ɔmo health no nso aye kama papa na omo brain no so na eka pa ti no makɔ school no na omo Nyankopɔn eboa omo honfam na honfam nso no di no omo di ko omo no nso no ɛno nso boa omo pa yie pa de good health ebrɛ wo omo ti esua hu sɛ frɛ nipa bia akora no wo yɛ de wudie you are what you eat omo science ne nkɔfo bi keka sa ansɛm no anya atoro sɛm a Bible no tutum pa yie pa sɛ onipa bia no wo yɛ de wudie
asori ye nyina ya ba asori ye so Nyankopɔn na ye ne wode ma nyina kodane ayarefo na obi ya yare a ebe da Nyankopɔn asafo kora akoso oman ya timu so oman mu nipa nyina dane ayarefo na obi ya yare obi ya mu obi ya yare a ana abusuam ana efie na efiofo nyina yare dia ebe na efie na timi atumpɔn na ebe na ni gie timi abefie ho ndi se abusua yade aye mu mapa no ya na abusua na gie no enwie peye ni mu abusua empomoden edi akotene pa ho no ya na ebo mo pa yie pa ni hu se dan ye no omunum nsuo ti di bia se de ne be da bia wudie da bia dan ye no omwe salad ni ya da any vegetables so se e kire mo no di yen hwe enti se wudi ese wudi aduane papa healthy diet ya omunya de ben ahoden na wodi atenase se ye Awurade Yesu be wi ase no mo Nyankopɔn ba na se odi enuane bi a ema na pomoden na Onyankopɔn na kire no se enuane we nyina no eboa na wodi na nkrɔfo bi a omu hia ne hommoa omu hia se oboa sunsun fam ene honam fam nyina no oboa omo no na se ono e kire omo se enuane we mudi e beboa mo na sa nkrɔfo ya omo eda Awurade pemmoa na omo enidi a na se kɔhye ma ka omo ankasa ho nipa na akɔ ne nkyɛn akɔgye empaye ana akɔpɛ ne hommoa koraa no na didie mu no hɔ na didie mu yie na odi nuane bi e beboa no na se won so a na Nyankopɔn adaro ma wanfa nsie wu se ono nko a na edie na aboa no na bia wontimi hu de ntia abia ankaduade koraa no ayareyade bebre nu ani ne so na wakyerɛw na se wu nidi a na ana se wudi na so unni ne sade a na sa ni payai a okopɛ mo afi ne hɔ no emwa de obenyo empire de obaba mawo na so eduru me bi a na sa nipa no wɔyɛ mfomso sa nipa no ɔhwɛ Awurade nso tienye very careful pay pa God can do anything Onyankopɔn bibia ni hɔ ontimi nya God can do anything to protect infant Jesus Yesu Kristo ta mo yɛwo no be wiase no Nyankopɔn betimi bibia de abɔ no ho bae na nso ka Matthew chapter 2 13 to 14 one wa Matthew chapter 2 13 to 14 o se enyamsam ka kire se Joseph e ka kire ne se sorry ententem nefa abofra no ene ne na monko Egypt na Herod ehwa abofra no akuno unse ade na Almighty God Onyankopɔn ka se pa na ommo ne ba no ho bae ma ntimi ntena ba bia na onyi adwene a ewo Herod tirim infinity nembo onya sa adwene na kora no na onyi infinity nanso no wose sɔre fa abofra no ene ne na monko Egypt no ehwa abofra no kra ekuno enti Onyankopɔn no oboye ho bae we bibia ma yen nanso enye mara wakasa na fe Joseph ekobusa provoking questions na Awurade nti ontimi mo ne ho bae a yetena sei ne ye bompaye ne ye sei obonsanyuma ti Nyankopɔn e ma yentimi ntena sei e ma Nyankopɔn se sɔre ntam o ka ban abɔ no nso ɔno sɔre ntam no ɔkɔntem akora efiri sɛ Nyankopɔn obetumi e bibia ne mu enya bera wakasa praise the Lord enya very careful Onyankopɔn miracles do happen ensensenie entwam Nyankopɔn yɛ nsensenie Nyankopɔn yɛ nwade du me bi a miracle ne bituma sɛ ebu yɛ life edu me bi a just Nyankopɔn ebam ansan ne nipa timi atena sanya wɔgye edu me bi nso Nyankopɔn yansa ne adwene ɔde amayɛ no ɛno nso timi boa yɛ me timi tena se ti yɛ dinimi no nyinaa na ɛkoro ti sɛ yɛ bɛtena se sɛ yɛ deɛ nyame ka yɛ ho ti aduane bi yɛbɛdi aduane bi a ade a ɛna na ban yɛ bɔ no yɛ nte aseɛ ti ɛne sɛ wosɔre ano paa ade akyen wakɔda wanyane wobɛdidi yɛne bɛn na wodi yɛ wosɔre yɛ no a yɛne bɛn na wodi na die ntina wodi sɛ aduane no yɛde nimdeɛ na didie yɛde adwene na didie sɛ aduane yɛ die ne bɛnya didie afiri mu na ama yɛ hunamu ahoɔden na atinya me atena ase ti mo sɔre yɛ ka akyerɛ mo sɛ obiara wa sɛ biara anaasɛ mo muti asɛmpa yɛ die Nyankopɔn ehumɔboro so ɔmfa saa nimdeɛ no nsie mo
o sorry a me kaama kakra se nipa o lemon de se aduane ho asama ya ka no de enyema wo de jaidie de enyema wo de koso na di o chi lemon kama agu nsu o lemon o de nsu hye aboto ne kama na se de wanom opakra o de strong kra atwea eno nta en ha wo sene ya de o de strong atwea kama na se wanom o de so person no bia wanom kama se enem wa won so a hwenem wa wa nsu de na wanom eno ecosystem no ebo system no pa ye nka emo de boa mo watena se kakra about 30 to 40 minutes afi ubedi o fruits doctor bi na owo abrochimam baabi oya doctor pani pa so da bia be hu no watete so ne hu so hu no a di na manfo di na bia na ototo tade na manfo obi na kan doctor on introduce book bi kire no say book bi to ko kan ka book no na inspire no na kasa fa fruits ho na say oni fruits bi na me bibira woni on yen say o yare na atwe adua ma ho na atwe adua ma ko yewe test we bra no so to wa no ogu enti on started say o die no afi as a son mi pa bia kura afi de oba be trompia fruits pa na efe na efe ni Mr Fruit afi na de friend praise the Lord just afi eboa no just ohunu a as was a sakura and so a medical doctor also ran anapa yesu ba no ye cheche me so onimpa so a wo fruits eso sa ada say udi alkaline munyina munim alkaline say munyina munim alkaline fruits maja man sama mehwe mo twa mo obi ampe ni ti aka ye say mo munim alkaline maja man sama alkaline fruits very good yes mo de ma say there almost obi anim the alkaline ada say okọ alkaline and acidic fruits when name acidic very good and he say ada say wasoro na panoa empty stomach no wonu ulema wi hakra no be 30 minutes echi no afi offer o pineapple abrobe ane bi an say anka ana say apple bi apple kan ye ho very good ndika normally no so wo hoden na wo blended ya ya ne ko fast pa e da je se ntem pa wo blended ya e da je se ntem pa na when ntimi nso a obitwa wadi abo o system no cause they pay here vitamins any minerals any iron no ne copper ne bebre ne hia body ni timire tena ase ti wadi na da ho foro nso either say okwa alkaline bo popo ayebo frɛ ene banana kwadu ena de ebe bio amanwonom ne keke ka ho ri nyina ka ho openso anu wadi ne kama system no aboa nye ba ko ma ko die ya na ye die se ma twanka ba ko bi na medinum ya na eye die but wudi ne kakra unya ka bomu a ene bo ahoni kakra wi na ahoni kakra wi na ahoni kakra wi mu a na timi aboa wo na body no wonya na ho woden enu achi adese upa nso a watermelon nso a very powerful twa o blend no one no kama ede ene won fa bibia nka ho no nko a no one aboa system no na watran kakra so kakra fe na ebi about 30 to 40 minutes na ya cheche fe na ebi asa wari ani bi ha obedu breakfast and also ya cheche mo say ye momo na si ye bedi ade fe diet fiber enia entertain ne nko a na ye momo dia si ye bedi eniane a wheat nom ne de keka ka ho oats nom bayira pesie body apesie nom eniane antete ewo mu nom emo rice red rice nom eno sa na mane ma no aniane ade so hu se entete niane a be bo woni padua no system no na atimi aye omu adwuma ena ese wudie eno nso wasi ese eniane bebre ne oho bebre nkototo mo a ya popo ho nom ne eburo no ya popo ho nom esam ne ma bi aho odeni mu da bi woni na amma wanya system no anya hoden anya almighty salad nso de won de odi akotene papa salad twani bebre colorful bebre we for bebre atechem ni nyina we no for twani nyina ka ho na open so a odi duade ane a
Enfunso bi ene ho watena se wodini bebre pa wodini bebre pa wo twitwa nya kakra bi enkanka wo de ko yade we come up because enema bebre no ha wo beetrootum we carrots enema bebre wom we wom lettuce we wom enema bebre na benya free mu ubenya dia free mu ebia ubenya dia vitamin E vitamin C free mu vitamin D ebia we ni enema iron we wom tini na be ka bomu no na ekoboa system no amen we nyina udi ko system mu a afi ubenya hoɔden nti apomoden nti adwene edididie anya aduane ane de na edididie na ne yɛbɛba so ɛhɔ yɛbɛgyina hɔ paa yie paa wɔn nyinaa na afei deɛ wɔnya ahoɔden di nuane kama bayera kora nka benya nka yɛnkɛnsensene ho akyire no na ahoɔden ne wɔ to wohoro ho kama wowia na nka de sɛdeɛ nka akatom nfa ne akatom akaw menkan no sɛ menkan na wɔn anka menkan kora nka benya de a ka benya de a nka wɔn wana saa wowia na akyire no na ahoɔden wɔ ti yɛnsa ahoɔden no ne yɛyi ne nyinaa fi hɔ ti bayera na ahoɔden nyinaa dodoɔ no ana na ɛkɔ ti ka wobenya de a wode twitwa wohoro ho no twitwa wowia a wayi ne ho refre ho na ahoɔden no aba yɛdi saa nyina ne we nyinaa afei ɛmayɛnya ahoɔden ɛmayɛnya ahoɔden nneɛma bebree vegetables deɛ ɛni ho agorɔ koraa babia ayɛma obi a wɔ pressure obi a diabetes yɛade ahodoɔ bebree na saa nneɛma no nyinaa yɛdi a yɛbɛnya ahoɔden amen ɛsɛ ebia sɛ awia no mu na wopɛ nso awia no mu na sɛ wo nyinaa mu wopɛ sɛ obi wɔ a so obo le good pa na mo bi obi wɔ pa wɔ no yade ɛno nso ɛboa wo no num bi saa na manyina ate kyerɛ mo o seed nso de woni ho agorɔ koraa o pumpkin seed sesame seed and a flax seed saa seeds ni nyinaa de obabi bebre nuts nom obabi bebre about 30 minutes to 40 minutes one num nsuo odi bi wie no obanum nsuo odi meka so o breakfast no odi wie so about 30 to 40 minutes one num nsuo ne nsuo de nsuo ho hia pa we nsuo ye na we seeds ni wie na one after about 30 minutes one num nsuo because maybe no faba woman e de nsuo pa na adwuma na ekoboa system no so ene yedi wanu nyina na yedi enu na yawi asi na obo ha woni wosam ene mebeba so next one we nyina bi kama enu ya ne papa u dis ane ma nyina ene mebebe ka ho asanyumere na obedi de nso a enumere di ane nso wodi enuane e beboa wo faba no the same thing ne odidi sa na ma ne ma no a enkwai onom nkwai kama so wodi prekese wo de prekese atum so wo powder wo so oni powder form wo a de ba ku na bi no a wo twetwa ho wayam ade agum kama ni wadi se wo penso na se bi a wo penso wo de garlic ne ka ho nso a wo garlic watwi esinche wo de afra nkwai so wo penso wo ne san so e bi na peppers go de fight infection de a ene nka wo ne wuro na wo de nsuo no ma na e fight infection ba wo de gu nkwa mu na wo de nso a wo benya ne ma bebre no afiri mu ya ma wani nyina ho ahia yeye ni yedi wani nyina kakra ni yedi waka duro o mfa ni agoro kora o bi waka duro kama wo bonso bebre no agu so sana mo anyama na don so bebre na sana mo nyina eka e wo ye system mu a yare no yade oba nipa bia de na se ya brent no bre yade betimi aba asan yade betimi aba but yare bia e be ya chronic bi en or how bi no say edi nyankopon asem so a ebeboaye amen ele nyankopon asem ndi se obia e wode ma sei ndi nyankopon ne ne donso na edi wem nyina na edi wem nyina eni bo won so avoid e beba so won eni e ko na no dodo na wu genu ani bidie no afei okra no se enye communion e beba na communion drinks ase yemfa ne communion wan a enu achi no wan bi enu ebibi enu a eko system mu bio okon no obi ka james apostle ebi sa asam ne baaye no me kon no sa na me no kora bio me kon kora no na dodo no a udi papa no na okon no de ba kono yenye very careful na yeni ana ebebo ndia afi ade ma kon o se hu se enu nyankopon edi a kire mu no a onyankopon asam e back no
ni atu ye bo ase fa na ma ko bie mu ani ma mu hunu ne ma bi no gofo bebere no a ene bo a emene ba mu a enkofo a eti ho adanse a kire ye no na me se nkontompos na omu twa ye wo de mu bebere ha se enye bi se de ne bi ma mo nka se amen enye bi ma mo nka se amen da ana mo ntini ye ho ya se aduane no enye bi ma mo nka se amen se de no wan ka san so no udi no kura ma wan ka san wo Nyankopɔn ne wo se aduane no aye bi ama wa ka se amen. Aha, good. Very good. Enkofo a aye bi ama wo nipa bi a se de wo ya safo pani kwa na so wo ye dwuma ye ni pa na o problem papa torete pa no won ti se ti ba bi obekọ bia no yeso okoba bi a torete wo e benye sa ti se wan ko to de wan ko kura no more than 15 times a day aya chronic atana so ache na bra bo papa a je se doctor for no onhu o bebre en still no na mi ada roma en sampai ba ya ne atwakire mo no odi ye no ni nyina ajai kura enne ono adi ho adanse se ono de onim Nyankopɔn asɛm e ba no de aye ona bra bo mama no oni onim papa means a big problem atana so ache enso ne nyame ada roma so obekokora no ba ko na ne wokoro amen. Oh na dako yebema ebinim nipa se na ebinim adanse wanse ya na amen. Dako ebema kwa ma ebinim so be dia danse na omo de aye won abrabo mu no because nyame ansem wa enda dia ma ko hia na se Nyankopɔn etu ye no kire ne mebi se ya ye be follow no religiously ye ka se wo follow bi religiously ya ne ye be dis pepe wo follow no religiously wo dis pepe na aboa so eni so wo dis pepe na wo follow no pepe pa ebe yi wa firi ye ma bebre mu me he no nso ye se ebinim minim konfo bi a omo follow adana religiously onia ba ko esane okoye lab test bebre omo de ya na dum bi a afine adwuma mpani bi omo koye test no for be mza apostle e koye test bi bia ye afine doctor no kra metin ni kwa no na secret kra na nsai because wanyini it take pressure no just say e wo form kra o kidney no liver no ne o kwara say why nyina o PS at 0 point said na me ka me de kire mo no me then at 0 point yema nyina no kan so me de nyame adaroma yesofo Nyankopɔn adaroma wo bi ani pa ye wo bia no na ebome dota no o se na ebome because anyema ti se o check ni bibia wo hu se bibia ye kan yen se fe sa se wo di so pa de ya de pa no onya bibia ni nyina e wa ha sei ono otwade e de betre kire me de ye ka no adanse wo ho se ye didi ye pa ne didi ya obu ha na ni so ye ne wantan no sa na me nyina ebejai obu ha na ni so asa e boss na ni so ano what se didi ye ne didi ye pa ne follow adane religious lab ebedum ebe no mo so wani so wantan no na ejai kura mu se so aka na ohunu bibi obi ba na sa se ebobi ana yesu mo ho ani nyina ebejai sanya bibi so nku pa na ebia so mu a ene amen omayema Onyankopɔn asɛm no enkasa nkyerɛ ye pa yi pa mu ni no kure mu nkyerɛ no nso no sɛ mo a nyame kyerɛ mo no ebi ni mo nso omo yamfom so oni die ho onua ba ko na oyare na ya ohaw bi aba na so kakra ono asɛm no ba na adasa hu hia na sɛ hu hia no Onyankopɔn nkwa no nim ɛna adekyie ni ko fa otro bobre no ɛna nipa no a so otuto nuane mfiri won so wasori mu o so ba bi o ne Nyankopɔn nkwa no nim na obuse bisa me ho asɛm no sɛ nyina me de anka nka me mane muaye because ye gina mo nim na kyerɛ mo nti bi ase no nkɔ nemom sɛ wo ama ho ahia afei na bibi beto afei na ho aba afei na ho aka wo na ho na eba na afei de eba ye nkyɛe banamfo e ba twa ho si afiri ho praise him enti me hwɛ condition a wakomu no a
na won say inya mmerema no pa na ne kasa more than ben say 1 hour crowd phone so na the okan ne say pumpkin seed no yes on fa ne maako 20 na won wie 20 maako 20 maako nya 20 ene won wie ena atere ketua no nso atere ketua nya atere kase na modidi ene spoon no nemu tin wa no ni table wa no tin spoon no mfa and on famine seed the aka flower seed no na me say wana ka wo nyina akire wo mo pese kan information no ko say something 20 ne be wo dey say go atere mu here wo say go na kan hwe the eburu basis te kura na ni pedi ka twa 20 wana ejina wo kan sa akire wo say me 20 a wo 20 wana kan sa akire wo wana kan sa fatreke to na ewe flower seed no yaka nyam mfa tablespoon na nwie anam fa sa na mo tablespoon na mo teaspoon no akasia no o meboa se nya kwankwara ana kwankwara mo de sawe aha nka se da bi anya ne sa o problem na me na ehu mo take ni na be serious awa hya se afena ade chie bi mu no na problem bi abetomo kan se nya ne sa o se nyame asem ba mo den se asem no umiem fa ne se di asem no tie se ye kana woni ho a sidi wo ho eni me gidi se ede ni ye mpanimfo ye edes ne mekyerekye na mebiri o mo boa ye nanso no ebirim bi a won so boa wan kasa ho wan kasa boa ho ha odaw se wo be flank seed ni enema ye nya firi mo no enya sam ketewa na we nipa no wonde onim se wo di na yare no so no eda so dokro no because o ni say dey say we di no enya very very careful. Praise the Lord. Indeed we know the nipa no information man no say okoto ne ba bi o ni entene nanso no me pene sanso ai sa ye kanya mesam kyeremo ne kyeremo na mo Nyankopɔn adwuma ne Nyankopɔn mo ayɛ mo a okɔ ba bi na so fo ni twa wa me pepa tua sei na me nhwɛ won tana se ma ni sisi so fo si on tana se ma ni sisi nye de be enye na fe onya problem onya spinal accord onya problem a amanfo afi na ode fa fa hen yenye very very careful pa yi pa na Awurade ene ye som no ndi se ye ba Nyankopɔn nkyɛ ya se nyame asɛm ba fa na se de asɛm tie na wonte ase a ye tete mo kyerɛ wo ɛbɛbɔ danse second hand information ti mo nso mo yes amema nkrofo bi akwankyerɛ bi a enye no munya na ehu amen ɛna nya no nko ebinom nso ha wo mo hyɛm on ye se nya ohia nsɛm dia ene nka ehia pa se ye follow no religiously ebelenu akeka ho se nya ohia nsɛm a nimo ebia na ohia nti na wontimi enya sika emfa no tɔtɔ ne ma bi because flag seed bebre ebe boa ye wo oil bi ne ma bebre no black seed oil ne ma bebre ho a eboa nipa eye ne ma bebre pa wo ye system mu pa nanso ebia na sikasem se nye sikasem dia ensem se me die me nkomi garlic die onya nanim kakaduro onya nanim enya hwe ebeba eboba ebedu no bi meka twa say wio me se nyina me na ebeboa wo a ya de pa beda ho so a sabe obi ka se agyanan kura di a na ho atoa ho hwa obedi cause ya de enya de papa obi a wapomodin bia no yese apomodin eya hinie ema obi a oyare obi hu se wo de na timi ko bi na timi de wo kwa na wo ba na wo hwifi na wo bibia kama bibia ha wo a na so wo da ho no ntimi nkasa ana ntimi manen nsa so ana ntimi manen nan ya no hu se minya wa ye pa u de hene pa na nso nim pa na e de hene wo de ma si na mi nsira yina amen yema
yɛnni nnuane bi a ɛbɛboa yɛn na afei unse nnuane a yɛdie no ade baako wɔ mu no sɛ nnuane a ɛyɛ very nutritious no nnuane no bebree no a wɔ mu no sɛ yɛdi a emu bi hɔ a yɛde si yadeɛ prevent yadeɛ tika nnuane paa deɛ na adwuma kɛse yɛ paa ne sɛ prevent yadeɛ kɛbɛ prevent yadeɛ bi anka ɛbɛba wo so especially chronic nkora yadeɛ nom ne yadeade ɛba nipa so no ɛne si yɛdi saa nnuane wɔ mu nyinaa yɛkyerɛkyerɛ mu nyinaa pɛpɛɛpɛ ne yɛnum nsuo paa yie ne yɛfollow no religiously ne wɔn sɛ onyankopɔn asɛm onyankopɔn nsi ata akyire na yɛdi ne sɛ bi adeɛ wudeɛ na ebi yɛ haw ɛyɛ nneɛma bebree ɛwɔ yɛ awodeɛ ho ɔmo yɛ pa wo nneɛma bebree na yɛnim ntra ɛnyɛ very careful na ɛtumi sɛ yadeɛ no nso nnuane no ɛtumi sɛ yadeɛ koraa ama nipa nya ahotɔ mo mmɔden pa yie paa but prevention is better than what tizinka yadeɛ deɛ nka ɛba a na wɔn sa eduro bi yɛbɛkyɛ kakra but sɛ onyare nso na nyame adaroma ɛna wodi edi a di ne yie paa ehia uncontrol hypertension and uncontrolled diabetes are very dangerous. Yare bebre ho a sɛ yɛsi yɛ call diet ne de diet ebo ho de yɛn ngura mu paa yie papa because ehu so oni pa ho ne bia wo hypertension na wo a wo numa duro bia wo nso wo de die mu nyɛ wo diabetes wo numa duro bia wo nso wo de die mu nya ɛyɛ dangerous papa nya no nko de kunyame amu amfafia de ko bo wan sɛ yɛbɛtie ne yɛbɛsɔre no yɛsɛ mɛsi wonya stroke exist as mɛsi maame as mɛsi ana bra as mɛsi na nasa no nko oba so na ne nyina na ɛkɔba yi nso na dia akɔto no because nipa yɛ system no ehia ne bi ne ɔde ayɛ adwuma na wo dia no ɛne bi to si no nipa dua mu but dia nipa no nso yɛte wɔ nyame bɛboa yɛ ni o nanso nyame pɔn ka kyerɛ Joseph sɛ fa akɔfra no ne egani firi ha sɛ ekɔ adɛn na almighty God otinya de nyinaa yɛ paa no na on ne ba no ho bai na on sori ntia Pharaoh nanso on man direction nyankopɔn directions yɛ ni ho agro praise the Lord asɔre for yɛ sɛ nyankopɔn direction yɛ bi ho agro ana yɛ maame bi doctor bi na ma story bi so woman bi na onya diabetes ɔkɔhu doctor na doctor ne kan sɛ ɔkyerɛkyerɛ nnuane bi a wɔnnie na ɔsi ɔkyerɛkyerɛ nnuane bi a wɔnyɛ ɔnyi mfi n'akɔɛ mu na obi sɛ doctor ne sɛ doctor sɛ wɔnum nyinaa no deɛ wɔkyerɛkyerɛ ni mi gya adi a ɛbɛkɔ anaa doctor ne bi ɛnkɔ na mmom ɛbɛbrɛ ase aboa wo na ɛbɛbrɛ ase aboa me deɛ a na mebetuatua ma no nnuane ayɛ deɛ bɛyɛ ɛna ɛmɛdi medi na sɛ nkɔ deɛ a na meka sɛ megya adi a ɛbɛkɔ deɛ a ɛna ɛmɛdi na ma o study say odi nnuane a doctor na ka odi na ne nan study say efe kuro afi na afi de ekuro atu no afi de ya na say ne ma o dem ne ma o mo de aduane koma no na ɛda na obi antimi nkɔ santi aba dem o pa ma afi de nye say ho sebe ho pom papa because ekuro ndi o mo kɔ dem ho no a o mo de aduane koma no a o mo de fa na de bi saa no me omo atwe sem da omo atwe e pia koma no saa odi wi no di si wa no me aba no me di atwe aba because omo ntimi nkɔ dem ho edam ono ane ma ono ane ma ntimi mma no kora bi se ɛho no wo wura ho a bi se wo tua wo hwene e wo mu adi awere ho no a na ma me no odi wuye edi ya kyene se adi we ɛbɛboam nanso se one de odia adi a ɛbɛkɔ enkɔde a ɛne wanyɛ dɛ bɛn obedi obi ntimi ntua na kɔnɔ deɛ saa yɛbɛwu ntia na ne nso la asem deɛ yɛ no omiamie baabo no ɛnkɔ ɛhwɛ deɛ akra ɛwɔ kwadwom lamentation yɛhwɛ deɛ Nyankopɔn asɛm ɛka na ɛmfa ne tu yɛ ho fo lamentation chapter 4 verse 5 na obia nkenkan ɔse wɔn a kwadwom 4:5 wɔn a odi adokodokɔdeɛ no ayɛ pasaa mmoro nso amen wɔn di adokodokɔdeɛ o on de ba mo ka ha say lesson ni ne wo mu ba e fa ba afo afiri mu wɔn adokodokɔdeɛ nɔkɔnɔkɔdeɛ wɔn pɛ nɔkɔnɔkɔdeɛ die no wɔn ɔso wɔn e ka sɛ obi ayɛ pasaa
Yadia mus yadia tini papa sa. Unipa no ya mum nipa yadia senu mu nipa mobo. Unse nipa no waye pasa yadia wagija kura. Bible say womo di enoko de niema ede no. Omo ye pasa. Obu wo de wo se wo obedi de ede. When wo pedi ede. Noko de no obedie. Hey, ehu o. Someone the Bible na kan and they say, pese, yadia benya o pasa wo wiase. Wiase, obenya wana yadia. Hwe ni papa, brantie pa, ana baba wa pa na hwe se de bia yadia si aye no. Obu ho adidie no, adidie kan ho asem. E na Bible na kan ho asem ase ye kire no. And now we a warning message mamo pa. Wo mo di adokodoko de, noko de. Pizza nom. Niema bi sa. Niema bi sa. Ya tete honom noko de asikyire nu ane nom niema bi sa. Ena nipa bi die. Cake nom. Niema bi a niema ede. Adokodoko de. Wo se, wo mo di adokodoko de bia Bible se menka nkyere wo se obaya de bai. Obaya pasa. Udi ende ede. E ko se mu a, udum se obonenum tontom. Bonenum na tachemai. Because what say you know gari na wo ya. Wa mam melekatin no. We ka ho wa chikosua esi ho na chibom ne nyama bebre odikwa na se mu wo se wo mo di saa ne ma no obaya pasa. Wo mo obaya pasa. Se se de wu no. Nti munya very careful papa. Ya church na nyama bebre. Say cakes, sugary food nom nya da yan teso. Soft drinks nom nya bia ni pa bi nom ononom sa obo nom sa na manu ononom. Ono ntewe. Ai. Bible say, wo mo bi so che no. Munya ombe dey. Ombe pasa. Obaya pasa. Se de udi. Sa nyame amwa wudie no ano onipa bia no system no ehia ne mabi nanso enam se unya enam se wo bo onipa bia tiri mo obe no na kwafo ha abreo nti ene edidie no something so no ne asikyire ni ane nyama de ede ebinim pa de ede ene bia ho obe ni mu wo de ka ho na de we keka ho na ayeso che kama ene ni wo die bo num tong Anua nani aje o se upedi ede a obeye pasa bedu mebe no so wanya nese ye de wo and our laptop wanya diabetes wanya very careful ya de bebre nu na de beba ya de bebre won so se nyame na ebo ni pa ne ko de pa so wan hwe ya hwe ho so yie pa na yakonya heart problems ya nyame na buwa yen na so ye hwe hu ya na buwa yen ukonya heart problem ya rebu ho a oba da wo so oba bra wo wiase na so no onyame kan yen ho at the same time no na o maya nimdia e betimi dia tena se and he said eduma bia we need a miracle in order to succeed or in order to live ye hia say pow nyankopon save your life na bi won so dia na o kire ye kwan ye mfa so nti ye say o mom edidi ye da de no o mere mu nyina mo hu obi ya de ne pasa hu bi on say ya de aye ne pasa ye say ya de na se no obi wana ne ho ofepa obi osiso na ne ho ofepa bu wana osiso na o hu say ni papa ni na me obi ya da me ko hwe no oh say nyame an kadipa na kwan ko wi just almost crowd the son me man say onko owuwie kura ne sa nyame na nyankopon na esa de ne bankwam because almost 2 days there na on kasa so nyame on kasa kura the doctors bo dia na so sa ne kan say ni baba kika so on fa ne nsanto no so e mo mpa ye ma no nyame tumi nyame ne hu ne mo bo doctor bo dia na so aje say dem pa 2 days ko te ko dia na so sa te ko ye na fe ne no ano no na nim na fe da was ya the daughter for the panier tininam say bia ne ma ye na so ye say ne pressure so kwa na e low blood pressure ne pressure so come from
na me je no na no ba kwa se be koduru ye pa no ene se bia ohun ye ne nema bia ene ma na sa Nyankopɔn ma na sa ba back ona nkanum se ngwa wie kura. Praise the Lord. Onyame na boa yen. Onyankopɔn mo ye ma ye kwa na Awurade mo me ni di yie. Ya avoid salty food. Enuane entenchini wo mu ye ntwe ho mfiri ho. Mo me ni ne be boa yen. Enuane ya pɔpɔ ho entekere wanom. Etitire kronom ne nyane bebre de ntonton biscuit bebre ho a senya bibi na ya mo me enhwe yie. Obu won so pa bonti ni die dodo. So wonya bachelor nko a bachelor for nom ta di abonten. Na bemma wo awade did ma wo yinu aduane ma. Ebi no ho a abonten ni ane nko a restaurant nko a be die. Wo be di ho dia but no so. Do bo wan abonten entodie. Aya die but ya mo me nteso. You see, yenye dey. Yenteso. Yeteso ababoa yen, yeteso a ababoa gwa ne bebre ho a omo ye no. Aya die, me ngasa ma yentimi nkwati kura. But obi wo pa de a 24/7 na wotwe nyina on the abonten kon didie. Enso owo yere. Na wo ware oba ne ye dey. Ma wo yere ukunu niwa duane a super abontin wo di abontin no di a won hwe ebeduru mebe no e de ho beba ndi eduru mebi a mo de eduru mebi a ne di abontin kakra sei e de ne a abontin ne medi kakra ne mo emfa abontin anye wo ho den nu aduane ma wukunu ni amen ehia ni se bi a wo ye bachelor for no no mo na ya na eduru mebi a ono me ko jiare akono no anu ya no di na de ma no ti uno onya antibi konkonte bia anyume bia ode ba bia no oya no kwotwe kakra na oja obedi ma mi enua da bebanku bi wo ho amen ene de mo modern se ye be mo modern ya teso mo de okwadwuma dia so odwuma eni na okwadwuma a bedi de but twani ba fie ne di fie bia ne na timi aboa mo amen obi a ha se die ti yemo mo ne pa ye pa ntini ne be emra ne bebre ho ye di aboa yen ne bebre ho ye system no ye di a ya body enchen nim sa ne mane ma no na wa woto obo as na prepare kama obo a flaxseed no onye bi ko se bia ne ye na den anyema papa wo flaxseed no enya sam ketua obo o twama ya dia bansa wi sane ma no pa ye wi bebre wi se ne ya kire wo no na emwa mo amen. Konkomunuane nso konkomunuane. On say momiente so. On say konkomunuane e omonuane o de omega 6 and ta preserve sa konkomunuane no. And ya system no so ehia de. Body ni hia omega 3 akoma no. E de adwuma pa ya omega 3 fatty acid. E bo akoma no. But the moment ya wo tadi eniane e konkomunuane no. Omega 6 na ecosystem na ekobre omega 3 na se. Ti ekoso no de akoma ya de e bre. Na de akoma ya de tinuane etoto de ne edi ni chance meka sa konkom nuane eno so mom ye nteso praise him because the de preserve no ene ye ka kire mo no ebedu mebe na omega 3 no a eye ma body no liba hia omega 6 de but omega 6 no edonso a ebre omega 3 na se o system no mu na fi omega 3 no se nya bebre no afri flaxseed no nya ma bebre nya free mu to so de wonwe na stamin seed no nwe a wo be semu a sem amen what the pack my idea so obi ampe on tie bom pa ye ni bo ho amudi a ema won say breast diseases do for mu yade e don so bebre ni bo ho di a eboa ma oba onofo no enya hoden na risk of be a development be a breast cancer no e be low ni bo ho amudi a the ene ya kani nyina ya boss wa che bebre pa ye pa amen ya say ni bo udi a e babo unsa some vegetables number 1 one the vegetables dem afọ so be the salad no sa na mane ma no pepper no tomatoes sa na ma no e bo pa ye pa e na ya obi afa ne eggplant ntropo sama woni ntropo so e bi mudi bidiye e ka ho eboa pa ye eboa papa aka entropo nim sem ebi wo ho
Amen. Momo den carrots nom o wi a eba du amina no a eba boa mo ankasa carrots onion diene nom ya wi bebre no eboa ye apples no sana ma na fruits nom citrus fruits nom eboa bebre ti ne ka kire mo se momo den na a prevent no for ya de ne bebre no a wo hwa ho so yie na obi a check up na wo examine ne ma bebre wa ho no eba boa mo. Amen. Di momo den se mo bedi nyane a ye ka ho asem na wo ba na timi aboa se mama cancer anso adons bebre emma chronics ewo ye womanhood num nyama ya de bebre na konso ye wonu ani bebre hu ani padi a ebo ne ho ban efiri saa ne ma ne ho wudie no na e prevent ne ma bi na ebo ho ban ya jai o me ni nyane bi e betumi am ya ho den wo ya be ma no so a the same thing prostate yes prostate so ha mema pa ye pa eni se dodo na oba edi enyane bi ya betumi aboa no se bia ye ke kan ye nyina no udie no se ni se ni person no on di fruits e bia bebre so on di bi a mo montimi ni mo kwa na medi bi mo kwa na ma kodie muni ne kwa ma mo hu na enteme mo am nti obu ha se ebi saa edi enuane bi saa no a ebeboa o mo sa yade bi di HPV ene ede saa cervical cancer no ebade but you nyani bebi ho a wodi a eboa mo minim se ebrebe ma ye kwan na fi ebi a yaka ho asem tomatoes nom eboa bebre pa ye pa prostate mema emana me nche bia me dia se be na wi mo hwe no nso mema nso mema yade bebre no a kogina ede prostate enlargement ne bia cancer no ye wonu ani bu a bema dia eboa ye praising tamo mo di salad ya tomato some dem ka ho hwe bi ka ho pe eboa papa na de be fe na lycopene sa lycopene no eno so antioxidant na ebi wo aduani bebre beetroot wom pa ebo mema ho bae pa nya no nko na ayo watermelon ebi wom ebo mema ho bae ebi nso ewo ntosi ebo mema ho bae na saa de we pepe nkokon se fe ntonkon na se no nkokon se ma hunu bi kokon no saa enam lycopene na ma na saa kala no ne kala no ne bi watermelon mu na se be media ebo ne ho bae free saa na ma no ho na we nyina enya no nko enya se dia de ye kan mema nko ade o ebo nipa ye mpomoden ya akoma ye nipa bia na ema ne ye adwuma yiye. Amen. Menim se anche me de ba na wiye pe so bu ha mu de bia ne mama e kama ye se pe ne board ne so ene ma pe avocado etimi ye woni pa bia mo no enya sam ketua ti ka unya salad pa na unya pe ka ho de a wo wiye ti twa bi gusu na wudi a because ay akalan na ene ma wo pa mu a edimi bo ni pa bia no ye di sa na mo nyina kama entosi to be wo twa bi kura na wawe by the time I'm here time enkwanye na anadwo emwa mo anadwo die de aka kire mo se emwa nipa enti se wo yo ba na opese wonya hoden na yare bebre no afiri enso nya hoden mo hwe de mu yie memma bebre no anso ya hoden no ebetima kofom ti yedidie enye ne ne yedi enya ebedu bebe no na ya hoden so ekofom yema bebre na be ko tia ye emra ye be so rabo mpaye mo hwe mo hu yie Yane bene de bia wudie omo di adokodoko de no omo ye de pasa ndi dodo na wudi ade ede no na oto oda kasi ho nti o mpene sa de a ne hu sa pepese uta di de ede sochi nom de a oto oda kasi ho no se obekwa wana pese wa kro obi anso pese obekro se mese obekwa de a mumye ni enwo kro anu adi obi so ne enam se die ne ped ahoden ti enwo ko obede obedi munyima baba sam mran sem frinche ne die ne ebebua mo wo gro mo no posum yare bebre na ha nipa da bia me committee yare bebre si edidi ye pa ne Nyankopon so egina kire ni de ho turo bade so a Onyankopon ne hene mo me nsore yedi asda ka se e ma wo a wo ti asda bia
ɛnɛ wasɛm aba yɛn nkyɛw yɛsrɛ sɛ Awurade asɛm yi wobɛhyira so ama yɛn na asɛm no adi hene ɛwɔ yɛn akoma mu ɛda wase yi Nyankopɔn ɛwɔ ne Awurade Yesu din yi mu amen.